asem ohene kosra kwamna boache na nkomotwetwe mu no kwamna boache hyen ni dan mu hu se na sala nkomo no kon na se opusu no ho to hyen ni dan mu no koyi ni snap bai one na toto bi na nso bo no abakosem a efa bosofo ene enumfo ho efe akiri no yehu se yekọ asfalt sesi anu yehu obubuo oyare dom obubuo ye obosomo etoso dubaako abrofo no mu ye November oyare dom so kire yare a eba etumi kan obiara bofra opanyin abrewa akokora osikani ohiani etumi kan obiara ne ko na otu se ne me kire se ne ya covid yi ba ya wan fere wa covid yare ne ya an fere obi wo sikao uni sikao uyo hiani uye dan e ka nkon ade a ede obekọ nti no yare dom kire yare a eba efa nipa dom ede wonko eno no nso kwamna boache ne na o kire se ne ya yare dom no besi abutachi mfi sabe na kwamna boache adi mfi aduonu ewo abutachi memu na ansa na no ye kan ba bia wo se ehum ofato so anan no ehum kasi bi si ma nsu yiyiri matwitwa monka twi nipa nufu ya na ade nyina ade koi enti si yahwe yen abrabo mu ayehu sese bribi sa sia nsu yiyiri na se etata ho a anya den a edo yare dom beba ntanu no yare dom na yehu yi no na enu echi no nsu yiyi etwitwa monti monka enu nti na ma yare dom ne bae oyare dom na chi mfie biesa no abutachi hene wo se na nipa wuwu afie de no de mofra kra na mofra wo mam no wuwu na do yi musu o ya yoro ho wo de mofra na wo de apemfo na yi musu ntanu na afie de abutachi hene ma wo siesie ni mamu nyina na fi wo yese wo be hyefa na won awuwi no nyina ayi de ahye won anuonyam denu ne oferto si asia anum no asia no awie enti ene ye behwe ofa etoso eson atifi asem no ye boache ahayo me fi ase akan mama menko mati me da ase boache ahaye ofa etoso eson afinu owia kataban bi tiwsi okwapeman mu ma obiara ho yira wo no nipa nyina bo hu bua susu se bai ribabio ene se oyare dom kumfu no ribeduru bio asase so wo ikese esu nyina yoyowe nhaban ye se waso oja guso na se obi benya fam aduen atua na ye odwen nam kom be pia no dom otwahwe ogbo badwere nkokọ pra wo nyina fi pesumu opetu wusi nyamwa mu ma nkrama mponya awonde abomofu konwura mu a wo bansapan so da seni hu akwantwe ana se opata wo dua so a mirika abo anu beguan afi ho no na onipa ani ewu mpo sa na mkombri ya muna obomofu kwamna abo achifa ni tuo se obekwa haban mu akofhwehwa apetebi bi ababo mpihu bi adi ebrenu muna abapon so eko kokote biu ne trom nye na wo efi mpekum kopi mobusumase enunkum kire nyina boachi si mu yawoda no pa bi de ni kire mampon buruku ase ana ni abere se da no de okisi ani amma abotokura de bebo bra oreko no na mframatem din ohyen haban no mu no otinka se kom ye no asan ho no hu se eye berepa ma ahayo
ɔkɔ n'ani mara sensan abon kosi sɛ okodi ɔtare bi ho ɛhɔ na ɔpɛ baabi pa tenan ase okumani ni nso de so si haban mu a na ne ho mmua nyinaa asɔre ɔtena biae hɔ ma ɛkyɛ kakra ara yie saa biri nyinaa na wasrɛn n'aso wura ase awo papa enti kyekyerɛ biara ɛyɛ wɔ akyiri no begu waso ntam ankyɛ na ɔtee sɛ pepɛ bi gu so wɔ n'akyi nifa so boakye yɛ krado prɛko sɛ ɔrehwɛ nea ɛreba ne ho fi ase saw biribiri sɛ ayowa mu nsu amunum ɔbɛhwɛ a atorɔm abien na wɔsa so a wɔmurumum reba ne ntentenso yi ɛyɛ anwonwasɛm ne aniberesɛm sɛ asɛm a ɛte sɛ to ɔbɔfoɔ biara na ɔne hena kora a ahopopo si no so afrɛ so eyi na ɛma ɔbɔfoɔ to si fam mpɛn pii no boakye pɛntɛn gyinae nanso saa bere no esiane sɛ na mmoa no nni mmɛnee mu nti ɔyɛ n'adwene sɛ wɔmmɛn kakra ansa ohui sɛ torɔm a odi kan no yɛ onini na wɔn nyinaa rehare so ba afei wɔbaa mmɛnee mu kwabena akyɛ nea odi kan no nam awie ɔde tuo no tae na ohuan ase nanso antom ɔtaforo twɛrebo anim de saa bio nanso na atrom na atwam dedaw abu braka afadua bi akyi kwamena si wɔn ɛyɛ awerɛhosɛm ne aniberesɛm kɛse sɛ wosusu nam kɔm kɛse a aba no ho ne sɛ onipa si di aduayow na kwamena hwɛ sɛ nea abapɔn yi refi ne nsa a na ɛyɛ mmɔbɔ ampa eyi nti ɔkae sɛ ɔbɛtae wɔn so ara ɔbɔfoɔ no bɔ mmoa no ko ɔtaa wɔn akosi sɛ mmoa no de fa mampɔnmew so de kɔ bu fa tutu haban no mu afei wɔde wɔn ti bɔ mu fa ɔbosomase benkum fam sensan doodo wa mepɔw no boakye nyɛ ɔbɔfoɔ a yitu no ne bokora efisɛ wɔanya ne hui ne ne nyɛ mpɛmpii wuram dwumadi mude ne ho yɛ hare sɛ mframa na ɔte sɛ akwaban ɛno nti oti wɔn so ara kɔka wɔn hyɛ mepɔw abien bi ntam afei de na ani bere aba sɛ mmoa yi tu yo wɔyera yo ɔdasani ante wɔn ka bio afei de boakye atɔkwae a onni mu a sɛ wanhwɛ yi a ɔbɛyera ɔpansam hɔnom nyinaa na ohui sɛ ɔyɛ ho hwe a ɛrenyɛ yi afei na owia resan akɔtɔ nti ɔbɔɔ ne tirim sɛ ɔbɛsan n'akyi no ɔyera mpɛmpii ma akyiri no okosi sakwan bi a onnim so mu ohui sɛ bɔmmɔfo foforo bi sakwan a ɔde yɛ ha nanso sɛ ofi tutu anaa sɛ ɔbosomase de onnim ɔkɔɔ n'anim asan bepɔw biako bi kɔɔ subon bi a asuwa bi rewuyoro wɔ mu ɛhɔ na ɔtena ase kakra hwɛ na atwa mu yii na aduan a okitae no sɛ oridi odidi wie no ɔkɔnom nsu no bi ohuu dua bi a egyina konkɔn so hɔ a wafa ho ma adi bɛyɛ nansa ogyina hɔ na ɔde n'ani paa hɔnom nyinaa ohuu sɛ ɛyɛ agyinahyɛde foforo bi wowɔ nnua nketenkete ho de rekɔ n'akyi enti odii akyi afei boakye hwɛ wiem na ohuu sɛ osu regyinagyina nti ɔmaa ne ho yɛ hare wɔ nwura mu hɔ ankyɛ pii biara na mframa fi ase bɔe eyi ma osu no pa ma anim san tewee ɔbɔmmɔfo boakye pem so fa asakwan no so ara kosii sɛ okoduu nsɛfɛw bi mu hɔ ɛhɔ na ohuu atwa kumaa bi ne aduru a wafufaw na wɔde hama abɔ mu sɛ ɛda hɔ n'ani bɔɔ so pɛ wenya kyinye biara sɛ ɔdasani bɛn hɔ baabi ogyina hɔ kakra
di n'ani nwame na preko pɛ ɔte na sum sɛ obi bisa no sɛ ɛyɛ wo hena ɔbua yi sɛ ɛyɛ me ɔma n'ani so hui sɛ ɔbarima bi gyina hɔnom a ɔhyɛ batakari afei nipa baanu yi hu wɔn ho ɔpanyin no twiw bɛn buakye yɛhyia ya ɔde hyɛ ba na ofi mifi abotachi ɔpanyin no toe saa no ne ho dwiriw no yiye na ɔhang n'ani hwɛ no din ɔde ne tuo a ɛbɔ ne kɔn no to sii fam na ɔde ne nsa so ano de ne nkrante hyɛ ne mɔtoam ɛne na wayera akyinya bi ne ho adrɔpa yi na mekɔ haban mu wara wunim nam kɔm kataban a asi eyi mede meti boom na medɔ asukɔ wɔ ahaban mu no amunum na me ne atorom abien patasiaw mise ɛhene ha mede otuo kyerɛ onini a odi kan mu no so a twerɛbo paa ɔbɔpɔn fie ase paa madi wɔn akyi ara de wɔn abɛhyɛ kwae yi mu afei de sɛ wotu yo wɔmem yo ɛna Amerika akyerɛ wo yi na menam ɔyera mu ara na me ne wo abɛhyia yi dwie na wɔfrɛ wo dɛn wɔfrɛ me Kwamina Boakye anokwa wɔakyi kwan adɔ na faako a w'ani kyea yi na urikopue dodo anen efi ha kɔ hɔ nyɛ akwanma yew mehu no sa mu ayi a enti wo sei atorom yew mahu faako a wɔkyire yi ɔda nhoma a awataku atenten abien bi sisi hɔ no ɛhɔ pɛɛ minim faako a mu ayi akɔhyɛ sɛ ɛnyɛ ɔbrɛ na wabrɛ kakra anka yɛkɔtoa wɔn eyi de mabrɛ ɛna mekwan nso ware enti mɛkɔ na migye di sɛ ɔkyena woma wo ho yɛ hare anɔpa kɔtoa wɔn a ɛnyɛ dɛn ara a wo nsa bɛka wɔn mu biako eye na wo nso wɔfrɛ wo dɛn wɔfrɛ me Ayekofi meyɛ ɔbosomaseni na me nan nso wɔ w'anim hɔ ara bere a Kwamina Boakye tee sɛ Ayekofi yɛ ɔbɔmmɔfo no ɛyɛ no anigye mmoro so enti ɔyɛ n'adwene sɛ wɔanya ɔyɔnko yi de ɔbɛtoa so ne no abom akɔhwehwɛ abɔpɔn no akyi kwan ɔkasa ne ntenkam bere a Kwamina Boakye resim afi abotachi akɔ haban mu no ɔde n'akyi gyawe sɛ wɔanya biribi a ɔre mmafie da no na mmom ɔbɛda ne nan so hɔ na sɛ adekye anɔpa a wabɛfie ɛyɛ ayɛ nso anigye sɛ Boakye yɛ n'adwene sɛ obesanka na wakɔhwehwɛ mmoa no akyi kwan afei abɔmmɔfo baanu yi hiname sɛ atorom no da he ara a wɔn ne wɔn wɔ bi ka dodo wa mepɔ no mu hɔ Ayekofi nan so hɔ nso wɔ hɔnom fam enti wɔyɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛkɔ hɔ akɔda bere a wodu nan so hɔ no na ɔbrɛ aba Boakye ayɛ sɛ atwaa ɔpa tena duabon bi a ɛda ɔsesewa no ho no so ɔpata ne tuo de tweri ɔsesewa no kaa ne katae no de kata otuo no periwa so san de wow twerebo no so na ɔde ne fanya kumaa bi no to ne nkyɛn yi na atwa no ho ahokeka ne ade nkutoo nti Boakye fi ase dwuu nanan ho Ayekofi nan so hɔ no yɛ ɔsesewa fua ɔde ɔwɔwa abom na akyɛn dan no de ahama abom na ɔde abom no bi ara nso agu so ɔsese no sorokɔ yɛ anamɔn 5 ne ntwimu nso si anamɔn 5 na ntiremu yɛ anamɔn 3 eni wawa no biara
mpa a esi mu no te sɛ apa ɔde nnua nkorabata anan a ebiara tenten yɛ anamɔn abien na asisi ɔde nnua nteantea abeabea mu na ɔde bi nso asɛm so sɛnea ɛbɛyɛ na mpa no so bɛyɛ bɔkɔɔ kakra nti no ɔde nhabanma ne nguruguane pii agu nnua no so na ɔde ɛbɔn no bi ayɛ sumi. Sɛ woma w'ani so hwɛ suhyɛ no ani a nea egu w'ani so ne ntokuru hoho a anadwo no ɔsram ɛpae han no nyinaa gu w'ani so. Sɛnea nsunsuan atwitwa aka wɔ fam hɔ no kyerɛ sɛ so osu tɔ a nsu bɔfɔ ɔdan no mu nyinaa. Ɔdan no ntweantwea mu no nwura nsɔpensɔpe sɛ odwen ɔkwakua ni ntɔn ne kagyaw afifi nnua a ɔde asisi fam sɛ mpa no anan no nso afefɛw ɛbɔn a ɔde abare ɔdan no bamu a ɛyɛ adobɛnhaban a ɔde akuru no ne anworam nhaban a ɔde abua no mmoa sɛ ntunkumpa ne ehunumua gu so rewe ne nyinaa. Sɛ wogyina ɔdan no mu a nea wote ara ne tetɛ ne sɛnea mmoawa ne rehum mu na apuru gu w'atifi. Ɛdiwo fam hɔ dɔte no kyerɛ sɛ so osu tɔ a ɛhɔ bɔ nsu takaa. Ɔsesewa no fasu mu no wasina ɔwɔ bi ti wɔ dua ano de atua. Afei nkyekyere abɔn abiɛsa gu ɔdan no ano wɔ nifa so na tirim hɔ de rekɔ nɔwee no ano hɔ no na mpɛsɛ mɛɛtɛ bi sum. Ahaban bi a ntamago kyekyere ho no yɛ nkyene na ɛwɔ mu. Ɔdan yi ho pɛɛ benkum so na ayɛde ɛbɔn atɛtrɛtɛ abien bi agu. Ɛha na wayɛ apa kɛse bi a ɔho so nam. Ɔsesewa no nkyɛn hɔ wɔ adiwo no na ɔkoro bi si. Ɛyɛ ɛpuro a watwa no ehinanan na wabɔre mu. Ɛno mu na wohyia aduan na emu ara nso na wodidi. Mpa no anafo na asea pupuru bi taya a wɔde abobo ahaban na akata ano na wɔde dua bon awawo so. Emu na bofuru wɔ. Mmoa pii furu na ayɛde ayɛ saa nkwan no. Mmoa sɛ adowa, ɔtwe, apɛsɛe ne abrɛbɛe de frɛ mu bi. Kwamuna Boakye kɔbue saa kuku yi so na bere ohui no ne ho dwiriw no. Ayɛ sɛ wodi w'ano wɔ wura mu ha na no na wɔrebɛka yi. Abɔmɔfo de sɛ wɔn dia ne mmoa no ayɛ mu de. Afei Boakye kukuru kuku no kɔ adiwo hɔ de sii n'anim na ofi ase bae bi. Ɛbere a oridi no nyinaa no odwu n'anan ho. Oh, ahokeka na atew agu me so sɛ yi. Na wote ne ɛte sɛ ho a na ahokeka de wode yɛ dɛn. Anokwa sɛnea ɛnɛ mituo no dii pemto yi. Mepɛ sɛ mitu ɛta no na miyi otuo no asom na ɔkyena ankodi saa nkwasasɛm no bio. Sɛnea mihu no na asom aferi dodo. Eyi koraa ma aboba no hwete. Yewie mu ano ho asɛnka. Mɛhwɛ no ɔtomfo bi ayɛ ama me. Sɛ wode brɛ ɔtomfo gyawu a ɔbɛyɛ no kama ama wo. Na ɛrenha wo bio koraa. Ayɛkofi ne Kwamuna Boakye pɛ biribi di. Wowie no, wosiesie wɔn atuo. Poma no abɔpɔn so na wɔkɔdaa ntam. Efisɛ na wɔpɛ sɛ wɔbɛsɔre ahemenakye akɔtoa mmoa no. Abɔmɔfo a wate abɔpɔnka no nam kɔn abɔmɔfo a wate abɔpɔnka wɔ nam kɔn kataban bere wɔn ho den sen akwaban. Ahemenakye huu na Kwamuna na Boakye ne ayɛ gyina sin anim dedaw. Bere a wodu biae a Boakye gyae mmoa no akyidi no, wɔhwehwɛ wɔn mpasua. Ayɛ bɛfa nkwansa no mu. Awɔ no nifa atwa ahyia Boakye.
na boakye nso besane benkum aba apua mu ano pɔw no wɔde ɔdahoma kɛse bi a esi kwae no mfimfini akyirikyiri no bɔɔ wɔn moma so na wɔn nyinaa sii no gyina ne sɛ ɛba sɛ ɛbere pare ho pii sɛ wɔrentumi nhyia wɔ ɔdahoma no ase a ebi a ɔyera bɛba a ɛne wɔn nyinaa behyia wɔ ayɛnan no so hɔ kwamena boakye kɔɔ n'anim kakra no ɔtena ase ɛbɛyɛ kwansin akyi no ɔsakra na atena na otutu so kɔɔ n'anim bio oduu siw bi ho ɛhɔ na ohuu kyerɛnee puron bi enti ogya osiw no kakra kɔtena ase wɔ baabi de ne ho bata adua bi ho saa bere yi yɛ anopa wiem kwae brentu no ase nyinaa hɔ nyinaa ayɛ din wonhu soro akese ne anwam na wote wɔn ka sɛ wɔn ano da mu wɔ awowɔ abransam no atifi afei benkum ne nifa radio 97.1 apataw ne akukuban a wɔrekyen wɔ adatɔ no mu saa bere no nyinaa na boakye asrɛ na so retie nsrɛ mu amunum ne ɔte susura wɔ kwae no ase hɔ sɛ reba ne ntentenso wɔ siw no akyi eyi obɛma na ani so bɛhwɛ a denni batafo na wapinkyɛ sanso na wama kwae no ase hɔ abere sɛ biribi yi amunum na abusua ho afi ase rewo so te sɛ akɔm asi ne so sɛ ɔkɔmfo kwasi kwadwo bre a mo ano rebɛn no ohui sɛ afei batafo no nyinaa abebutubutu siw no ho atwa dantaban wɔ anim obiako a ɔyɛ kɛso wɔ wɔn nyinaa mu no bɔɔ adafa twaaku a abɔ databan no nyinaa ho si akyiri no obebutu nkyɛn baabi na ɔsan sɔre bio pase databan no ho ɔde awuramabɔ ara kosii sɛ na anka ɔreyɛ abɛn nea boakye tɛw hɔ no nanso sɛnea boakye adata afa no ɛkyerɛ sɛ wabia no ho petee kɔkɔtinini no san butu ɔsraban no ho bio nanso ankyɛ na pitiri ɔsan sɔre bio bɛgyina nsrɛnso de ne hwene gyee mfare twaa hɔ no nyinaa hyiae afei otutia sakwan a boakye nam so baa hɔ no so na saa bere no de na batafoa adɔtaa bi di n'akyi saa bere no nyinaa na dɔm no da so wɔ databan no so butubutu hɔ bere a ɔne batafoa no nam retwa mfɛtɛ kuu no ho no ogyaw adɔtaa no na ɔno de ɔsan baa batafo fɛ no mu bio saa batafoa no nkutoo de okobutu nsraban no akyi baabi wɔ nea onini no gyaw hɔ no ɛyɛ sakwan a boakye faa so baa hɔ no so ɔde n'ani hwɛɛ ofie kwan sukom de n'ani kyerɛɛ bagua no boakye kan batafo no na ohui sɛ wɔn dodow si 40 ɔkɛso no kɔbutuu databan no mfimfini pɛɛ wɔn a aka no nyinaa ayɛ kom na wɔn dua ara na ohu sɛ wɔyɛ no frɛfrɛ eyi akyi no batafo nini no sɔre gyinaa hɔ ɔbɔmmɔfo boakye bɔɔ mmɔden hwɛ mmoa yi na ama n'adwenem koraa mpo sɛ ɔbɛtuu bi nea amma wantuu bi ne sɛ onim sɛ batafo yɛ keka na wanya wɔn ho mpanyinsɛm pii ntee nanso nea mmoa no riyi adi akyɛ no de ɛyɛ ahodwiriwsɛm ogyinaa hɔ kwansin hwɛ nea mmoa no bɛyɛ prɛko pɛ na ɔtee sɛ onini a ogyina mfimfini no de onipa ne rekasa saa na ɛyɛ n'asom ɛfiri sɛ
na ɔte sɛ saa na ɛtene. Asɛm a ɔhene no kae ne sɛ, mo nyinaa moahu ɔkɔm kɛse a aba ne osu a ɛntɔ yi. Aduan a yɛnyɛ bi na yɛbrɛ kɔ akyiri wɔ nipa dasani afum ansa na yɛnya akyenabo ne bi akekaw agu yɛn yam. Yɛkɔ hɔ nso a na atuo gu yɛn so tɔɔtɔɔ retɔre yɛn ase. Ɛnɛ yi mo ankasa monhwɛ nhu yɛn aka. Yɛn mpanyinfo nyinaa resa, na mmɔfra, mmerante ne mmabaa nso ɛsane akokuduru pii wɔ ɔkɔm ho nti wɔn nyinaa retew abum sɛ atɔfo. Fam den a ayɛ ne bayiretwa nso nsɔe nti yɛn ano nyinaa adan apirekuru. Yɛntumi bayire bio, na yɛn tɔte nso ayɛ ahoho ne akuru nsoansoan. Sɛ yɛde saa na ɛbɛbu ɔman yi di a, muhu sɛ ɔyare ne ɔkɔm rema ade nkye yɛn. Yɛn ase bɛtɔre sɛnea ɛtoo kamenafo no wɔ abotɔ bun mu hɔ bɛyɛ mfe 20 no. Eyi nti mereto mo anim sɛ yɛapaw mo mu binom akɔ ɔdasani nkyɛn akɔbɔ nsɔw ne asɔsɔw wɔ ɔtomfo nkyɛn de abrɛ yɛn wɔ ɔman yi mu, na yɛde adwo ahabayere. Pray up boakyɛtee saa kasa no, n'ani so nyinaa yɛ no tum, na ne ho yɛ no kesenenee. Amunum, ohui sɛ mmoa no nyɛ batafo bio, na mmom wɔyɛ nipa. Ohu mmɔfra, mmɛbaa, mmerante, mmerewa ne nkwakoraa. Na bere a n'ani bɔɔ wɔn so no, osurei, ɛfiri sɛ ohui sɛ wɔnyɛ nipa ankasa. Wɔn honam ani were yɛ kɔkɔɔ dobodobo. Mmarima a wɔwɔ mu no bo wɔnwin yɛ kuhaa, na wɔn nsa ne wɔn aso nso nwin tuatua hɔ. Wɔn nsonterem ware, wɔn asontorim ware kakra, na ɔbea ɔbarima ɔyɛ kɔsoro kɔbɔ. Efi wɔn nantin reba soro kakra no atwitwa nkwaa, na ɛhɔ biri. Wɔn nyɛpi mu yɛ duru yiye, na sɛ wɔkasa a wohu sɛ emu wɔ ahoɔden papa. Wɔn se atɛtrɛtɛ fitaa a esisi anim pɛn no ma wɔn kasa no gye gu wɔn menewam. Obiara home fɔɔfɔɔ. Mmea no nsa ho ne wɔn sisi akyi fa wɔ wɔn ayase nyinaa wɔnwi murubure, na wohwɛ wɔn a wɔwɔ ahoɔden yiye na wɔsi pi. Obiara honam tua ho. Afei buakye hui sɛ wɔn mu biako a ɔyɛ ɔbran koraa no sɔre begyina fɛ atwa databan anaasɛ bagua no mfimfini, na ne ɔkae ne sɛ asɛm ato no kae no akyinnye bi nni ho. Ɛsɛ sɛ yɛyɛ biribi ntɛmtɛm, ɔdasani ho yɛ hu. Okuma Radio 97.1. Ebia na obi butu hanom baabi, na sɛ yɛbɛhu bisa a anka yɛde ne bɛgori atɔprɛ. Mefua to no nsɛmmoa sɛ yɛn mu binom bɛkɔ nkunkren, atweasin, ɔbosomase, tutu, dodowa ɛne akuapem kurow a ɛbɛmbɛn no bi so akɔbɔ nsɔw ne asosɔw de abrɛ yɛn ampa. Mo nyinaa monhwɛ sɛ yɛn ano nyinaa asisi kyekye. Boakyea so gu so. Afei de na ɔremmem wɔ asase mu. Na sɛ ɔbɛsan akɔ fie bio no na ɛyɛ aboto adaworoma. Ohui sɛ ɔpanyin odi kan kasae no, na ɔte sɛ wɔfrɛ no tono no san so kasa no mu bio sɛ ɛnsɛ sɛ yɛsɛe bere biara bio. Mi Yisra mmoa, kupi ɛne bantu, mmarima baasa no ne wɔn yerenom Tabina, Abia ne Kowa na wakɔ ɔbosomase.
dintua kokobin ne won yerenom denta ne bira nso bekotutu won a meyi won akonkun krengine ene atwesin ni obi mpe sibiri obosono ene won yerenom chema sanua ene afuma eyinum beko gwada na be ameya no ridi gwa no na emerima no nso wo atona mu rebo na de no sabri da gwa no atamdin a obomofo buache nso ho resa obiribiri ohun se batafofe koro foforo a won nso adan abefo aba abeka ho sa batamayi nso bepia adom amunum na wo mu panyin no sori gina no kan se ewom amane de yeri hu bi na ehia yen asoso ne adede nanso mu ma yen fa batama pi nkwansa mmom won a wo beko obosomase no nunkuto nkwansa na se woko na wo samba jojo a ene yebema obi mpenso akọ na no si pe kom ye beduru batama no mu be ye sima bien na enu achi no ofoforo nso sori no kan se yiu ni opanyin buru kanu hu ni asem enti won a wo beko Radio 97.1 wachi hu ye chiri se na sa na wo fere obosomase nen osan hu nso se wo nkuro biara din nkuto nkomra ansa wonyina jetun wachi hu se bra nhyiam no gusu no nyina no wo ho a na do taa bi a wode na yo sentri wo gwa no achi no gwa no achi ofie kwa nso ho no asoro abo awroman afa won hu nyina ahia na wasan bebutu ne dabere ohun se wo fresa adotai dekode na adwuma ne kusi bra nhyiam no tu apon efe bu achi hu na oti se nhyiam no si gina se sramoa kupini bentu ni won yenenum beko adi efe esese woko anopa efi se saada no yegwada na mia no atumi adigwa abamofu nyai ehudi huda wo nwuram yeti se nnua se odum anase onya se atumi tukọ adidi anojo odasum kopase na wosan besi wonsi bia bio mpanyefo kire se atombiri bi na adaito a ebinum tumi hia de nsu se wasiesie ne ho fefe ti se abura na oti ayo akasi bi mu ti asu no ani na wahihye ne ho koso edu da titiru bi nsu ya ebinum tumi hia de nsu ma no mu bi se akokọ bi atan a oye sika kokọ nkuto na ne ma be so ndi nachi na wokọ adidi wo de nsu ho ubehu won no na waso gon eyinum nyina abomofo na wokohu beka abomofo yara kire se kire yen sania eya anadwokwa iberentu mu what say mmiri bi dua kasampre gware ne ba na ne ba nusum sabonsam ya body tintin bi a owo onipa bobie a bere a oti dua nkomu no na nanan pra fem nanan ya tintin se wuram hama na ne nsa ya tintin sa se wunnim na wokofa dua a oti so no ase a wapira ota ma bomofo no ko nua nkomu ma wokobo no ju bra bomofo rebo kasampre no ju no na waada so da no bomofo na ye breo afa ne na ho asifam kasampre tumi pua ne mu yetietia na nto fam na nso ne tena bia titiru ne nua tenten nkomu sasabonsam tinwi yekusu atenten abomofo a wochire won no ta afa so sifam sasabonsam bufu ana so da no wusi utufi na tifin sasabonsam ana se kasampre aduan ne nipa wonya won a won mene won aduan hyen ne nwura from ka won aduan a wodi hu na mframa ne ebo na wota anum bra wota ko adidi ni anajo desum ne bra mframa bupi won mia kon ya tenten hene a atwitwa se obaduaba de na won aha mu nwi kusu a akata won adaja wo so
sabonsam tramu wo ha na wo opete betu awo a wo beti wo aboto bepo so sɛ yɛtie yinom nyinaa yɛbɔ hu bua Amamre yentonkinyo Yamamre momien somuye Amamre yentonasio Amamre yentonkinyo Yamamre momien somuye Asasi biara eni nuye jino kwa brofre every free watres enkudia ochiri kwae nipanso yedi etisa omebia ewona mamrenti ya mamre momien somoye amamre yedo tonasio Amamre yentonkinyo Yamamre momien somuye Dia wotiano etiefo okuman kenkan me dwumadi na moaso egusi bra ye ngadui ye de afre ahama no ebetu gua na obiara owo asemisa na se owo nia ode beka ho no ode aba na ma no 0551 667755 0551 667755 and 0270 191971 0270 919971 Okumang Radio 97.1 yeti aso mueti ade ni awochere no won ho ya ahometew yiye wɔkyerɛ sɛ muatia yɛ ntientia kuturu wɔn atena titiru ne kwaibrentu ase wɔ faako a obi nkɔ na obi mma na ɛhɔ na wɔkyekye wɔn kuro aboatia nantin kyerɛ n'anim na ne nanso ya kyerɛ n'akyi enti bere a uhu sɛ ne nan sɛ etietia hɔ no sɛ na nanso ya kyerɛ w'anim a na akyerɛ sɛ ɔrekɔ n'akyi biribi tietia fitaa san n'akyi sɛ amoakuya de no bi mmarima ne mmea nyinaa sisi akyi trɛw yiye na ne him san wɔ funuma ase wɔn tinwi yɛ kusuu koraa na abua akata wɔn anim begu wɔn nan ase enti sɛ wɔrehwɛ ade a wɔde wɔn nsa abien bae wɔn anim nwi no gu akyi ne han ansa na wɔahwɛ ade wɔn aniwa yɛ nkuruwa na wɔn se yɛ fitafita fɛfɛɛfɛ a agyaw da mu wɔn atifi nwi nso reyɛ akɔyɛ sɛ batafa ho nwi wɔn kɔn yɛ tietia pipiri a ayeyere wɔn mmea nso ɛrekɔ wɔn ayase no trɛw kakra wɔn afuru pua na emua na ɛntrɛw te sɛ mmarima de no muatia ma ho yɛ anigye yie na emua na ɛntrɛw te sɛ mmarima de no muatia ma ho yɛ anigye yie wotumi hu ade ntɛntɛm sen mpanyin no na sɛ wogyina hɔ kom a na wɔde wɔn nsa abia mu afam wɔn koko so nanso ade biako a ɛwɔ mmɔfra nketewa no ho ne sɛ wɔyɛ abɔtɔfo sɛ biribi wɔtaa dwonsɔfo wɔn nananom dodo
Egori ye muetia adi titiriu. Wata pu mfutuma ye no se ese goruso. Won egori biako ne nteusi. Twere ne kuturuku de won fa ngoru won so. Woye ejija se won aduan titiriu ne eto ewo nkosua kwadu obontore bise ade saa ne mmire. Woye ewifu yiye wo wie nipa titiriu mofra nketewa kogori won ho de won sang ba faako a wo be wie a won no hobio. Abomofo ne adunsifo na wohu eyinum nyinaa beka wo kire se kan tete no na mpanyimfo hu ade ampa. Eneyi mpanyimfo kire se esa ne yen anukrokor ne asempe bebre ni fi adipi inti eyinum nyinaa ayira wo yen breso. Obomofo boyache anwade a ekofi nani so wo kwaibrentu mu no ye ade a se yen mu bi na eto yen no a anka obechen ato ho amunum. Efei boyache hu se batama no de da hokom na sania ne yen note no ohu se worenko na emom ehwara na wobeda. Efei de na aderesa. Faako a owo no nso wohu no a sania won mu bi akadeda no wode no begoru atopere. Efei de na ato adwene. Boyache obomofo owo suahu pi yenti oyi ne nkrante brɛo na ode ball ni tuo no ho ke amunum hara na wo mu biara sore pro ne hwenem de kode tiem na won nyinaa je yam won kwai numa boyache enhu won mu biakompo eyi ma otumi ball ne ho agua. Efei kwamna boyache ye tete de ahohare kese hwehwe okwan se obekọ aye nanso ho ohui se sunsuma risan apue enti saabre no oje di se aye kofi nso kọ ne nanso ho obremu ansa na ohu kwan kodu oseswa no ase ho odui no na aye mai otwen ara yiye na saabre no odi siesie aduan a wobedi mo wayade obi refre. Hello yama wakwa baba Okumang radio pacho din ene be yo jam pacho ena mase ni mu hinga man ka che de baba min chama papa amen yo me ka se embiru yindi aka Yo. na mi ta se mu ya no what like mwana na otin ai ani ye engure mu ai kana sen preku mu ya yes sam ya no ba tum bi ya se sam ya no with me kasana se ni what ni pa ene no na men jati yi sanya ai opani ni ko ya busanga onu mu ko nya ko shia ye na won so fa wa na intro di nyanto no you na men jati se intro so wa kasana so wa sing pa ana you na humanu mu no ochirafo kire yen so ochirafo ni kire yen se emuane dan wo hu nipa edi nipa ni kasai sa na ochirafo ni kire yen humanu mu nen emuana wo ye batafo na kokote no wo dan wo hu nipa edi nipa ni kasai nti humana ye kan sa na tenen you ene efe so tesene ye kan no buache hwin se won adan won ho a woridi nkomo eno na ema aboyate tumi kire yen sene a won nipasu anase wodan won ho be nipa sene a wote no yiwinti yiwu moya no dan won ho nipa na wodi nipa ne enso na ekasai eno na ema aboyate ete nkomo a ekoso wo wontem no iwu yenhwe ya kan ho ma no ofrafo bi ama ye dia okay. Hello.
Hello. Hello. Oh, offer for na hama na ntimi ya kan homa no ye hu asem bi pue wo se nanso mom ya nkyira ade aye nanso obomofo ko nwura mu a edikan no okosiesie baabi na wasi patabi na one ne ayawuni a odi na achi no atena ho enti owura nwura no mu a owura kwai no mu a o baabi wo fa no fodoa no eno de ye sakwan ni baabi ande omo pata wonya hwe o hye ho kom ebi ana ode nwura bi keke ana se tumi ye adukuro etumi ye obotan bi mu ho na o hye fodoa no de enya yi nti okum nam na ne ayawuni no aso ade aba nanso ho yi enam ho ma nanso tumi be ye kuro ye wo kuro bi te se nankese e wo suhunre kofodu antemu no e obi nanso na e de ana be ye kuro be ye kese atetesem kwa kire nse kofodu akra ye obi nanso ya matin so ne se esaman kese eno nso na ye nanso sa na din ne esareman kese yo na ayi sunyane nso ye obi eye na ye nanso na wo gwa so no e wo honom nti ye sanhia o se abopon dan ye kire mu abopon ye kan homa ba ko no kra ye hia abopon wo yo obofo ba mpoma yo ye hia abopon emu abi te se osono trom kokoti no mo ni ade no wo ye abopon. Hello ye ma wakwa baba Okoman 97.1 udin ene be bia frefi. Hello bacho mete wonka bacho kwasi fi ankoni la te ku apem yo mama mwajo ya ura mama mwadjuma nso adwuma da ase me do gba ade ase se na de mata monka kudan metal maso din na ntomo nka fache ye beye ekwa na watwe abien ni mema no mabo made yi mama o pare bia na magya no nkoya one mama kokko ma ya de papa bibia mokọ se no ye do gba ade ase se na de wodom abekan yensa ye da mo ase papa then so modi akankan na bre na metem nke di mani age kudan mero hoyi pa ena di mani age papa na okasa tonfo meten nka che o se obeba o se wakọ na akura aso ko hwe ni koko kakra ntino obeba amma para bia do ya de papa o tumi ka tawo so papa o mi se ma ya breweti ya o dia o tumi ka tawo so nti that will be me akwa ma o sabe me bon pai that crew metu kwan me jawo mu ho no obe hu ye ne mama be ko me yes yo me da ma fe o ade nsira mo papa ye da se mama mi se ye hu abopon na abopon na asamba ko enwo abopon ni se obomofo kum sa mo ani bia wo sa abopon wo sasa nti ese wo gware won sasa duru eni ti na wo baby se ni awode bekum trom na wo gware sasa duru de janu no fa na mrantensem nam kwaya ase hukum osono osibo trom batafo a o se sasa ti so nipa nti wakum onipa sasa ni bi te se wo gware wo sasa duru eno wo ya amane bi ma o amane wo fa abofisi obesi abofo obofo ba mpoma no emre kuruti amansa mo obesi no wo de atu sasa no afi wo hu won anya wo bia wo yobomofo na won anya wo bia sasa ne bedi wachi. Hello ya ma wakwa baba Okuma 97.1 udi
Neso me je mo so papa menye latini e dia ko ya kubana da haya ya shenye ni kakra de nyam ya se ma be ma yen You. me pa sawo ada ole kan o ma no ebi o ndua na motia ide no ye woto ye onkesia ye wo bo ade bi se abontere abontori yo pa abontere no ayaduabe bi ewo kwai mu eye kurukuru wa na wo twamu a na se mframa fa so a wodi a eka wa funum nti wodi a wo mene ne na aba ni nyina but eka wa funum you wo mene na aba ni nyina bontore eye kurukuru wa ne kase aba te se ebi a tomatoes na aba no wo mba se ebi a anan enum me di bi dante na me kan wo pai mu a wani ni ntam a eka wo afunum but ehunu ye fenem na wo mene wa mene eye monkey aduan pa nti wo se odi aduan te se ni monkey di abontore no eye dua ewo nwurem eye hama na eso we pa cho me das na mo ni bisa ba ko yo bisa we be ma wo ho ji bisa mo se sabon famo no ka sampre no so tiem no bi wo o peti be tua wo wa o beti yo na sabon famo no ta chi wo mu je bi se o beti na su sen like ye person bi su se ni ja tesu ni mo su sabon famo no so o be su sen wo so tiem na no na ba koro mo se bi mo na yi ye be hwehwe ye be bi sampanyimfo no nga kire sa munsa musu no medase yo yes ye dase Tear free. ye ka ko hwehwe sa munsa musu yo enti no na amigusu ka no se oyo bomofo na ukuma bopon na wanga ngware osasedru na utumi hia nkwanhia ubetu unamo a ubetu ehun se abo agina ho ubetu na ye dua osabetumi apa ato unipa one ne bekokwa yimu no osabetumi apa mu wakum ubetumi atutuo ama abo obutan mu ubetumi ayera abo abetumi akyerew ntu yo bobofo a na ukuma bopon a so wogwaro sasedru na mama em say brere mayen ho kwan mayen kwen echi na so me fa eyintwem ansa ye kan obofo ba mpoma no ye siehia sa na ema nyina na ebia na me na ikwakoye me say ebia eyo okyerewfo na wachew na so nia anti so ereka wa hai erema me aye say eye nokware o say nia wakyerɛw nyina eye ade e wo ho pefi enye say eye bosirem kansem na mmom eye ade a ewo ho nti na cheze sane wo kan no wo sa abomofo ene adunsinfo na ehu ehi beka ye kan mo hare ehu sa abomofo ene adunsinfo ene we ehu ehi beka na ne nti ananse ye ehu eye efi ye anu ye kurokuro se sa ye na oyodemani ana odahokom ana mu eyi atwa kanko no wori ye meeting ya anko betiem se hey de na mu ye but enam so oyo titi nti oye kom ma onya ne asese ohun so ohun na me kire no nti wo se yan anu ye kurokuro ana efi ahoro sunsun fam ohunam fam fi aye nti no ama nneema bebre ayera yen sese yo etiefo eha na abere be ma ye nkwan da ye de Kenkan Me dwumadi no asi yeda obi bia onya abere etena ase etie yen wukuda ye besa nga sie bia wukuda de mfa wo mani ye beba na ye ne mo ba dwuma soronkun fefefe mama michia abusuafo nyina na watwe me bana ye fro no abusuafo wo ba ma ye fe me do obi ase bibia ye fefefe michia obi a michia presby sofo sie kwa afo michia no michia presbyters michia
papa atade odu metia o master master atade odu metia o metia obia metia mebusuafo anti Rose Stoneway metia me ba anti Thelma metia me manyina me so inchia enkoma me yonko ba akopa me yonko brebu yi wo freno Miss Vicentia Lachu Owejan Chrome or YPG ni Yereka say otie yen ena inchia so nkoma me wo fa so no be no bi say ne ma mo woni na me du fie wo no me beko omobiante ene Philip Tete you minim say won so otie me ena inchia so enkoma yen atiefu nyina say yeni atiefu a na che say dwumadi ye no okwa wukuda ye besan ahia bi o yempa bone say odomfo enhwe obi biara so onom no na onfa no nkọ adumu enkosi adumu yeda obi biara ase yakramo bye bye.